Efi baby ajiji si kampuano. Nananom de akukuru hwe ase. Emprenka so na adwumaden. Afia ma hankradio. Enne efititi dwumadie na wotwe etwemu ye de bi ebremu eye Ejura nsaye ya ye kofa free Ejura Sekyedumase kropon a eye Ejura emu ene de brewo na wotwe etwemu ne yeyi ya ebesi se ye nuanom ase bibi ekire wo mu wura Ejura hene Barima Osei Hwedie na enne ye de ofa toso mienu e ba betoa so Kuzu mother for hanyeri Adubofour I pada Me nana Osei Hwedie I kan. Me nana Kwakusafo abibio. Me nana boache. Me nana mo sompa o me som boache nkonya. Eno nanne me Kwadwo Adubofour me be som. Se nana mo frɛ me anopa awia anwumere meba nana mo frɛ me na mama me to Ejura hene ntam. Dia aduru so ene enkoso yina wote apatem. Ahanyedi. Barima me siwa bru siwa nyaado. Me nana ochire pepembo nsie. Me nana Osei Hwedie a odikan. Me nana Kwakusafo ababio. Sompa me nananom de besom boache nkonwa no. Eno nenne me Agyemang Anin Prempeh me beto aso. Barima eniwonyam a wode ahye me ene dai. Me ma won sensi from da biara da. Onkoso hene ne me. So frɛ me anopa o, awie o, anadwo meba. Misami yi ade. Me mfa so nyira manum kasa nkyere nananom da biara da. Sanananom frɛ me na me Agyemang Anin Prempeh me dane ma chiri kyerɛ wona me to na granka. Me nana ene nana ochire pepimbo nsie. Me nana ene nana Osei Hwedie a odikan. Me nana ene nana Kwakusafo ababio. Osompa me nana no besom ye ene ne me Akwasi Asante okonfo me ba aba beto aso. Nana no frɛ me anopo. Ono mo frɛ me awiyo. Ono mo frɛ me anadwo. Meba misai me yi yare. Se nana no frɛ me na mama me to nana Ejura hene. Efi baby ajiji si kampuano. Nananom de akukuru hwe ase. Emprenka so na adwumaden. Afia ma hankradio. Efititi dwumadie ende ye da so agina Ejura Sekyedumase ne kropon Ejura emu. Na ne Barima Osei Hwedie wono na ye Ejura hene na pene ma miensa na nanom aso ne da ye wayi wo mu ane wo mase bibi e de akere no na mo ba kon na ye ne no betwetwe nkomo ye entoto ye hene de ma Ejura hene Barima Osei Hwedie nana me ma otire nkwa Yeah mo bapa. Na ho te sen. Onyame dom Nana wa ho sa wani mu aye sere na asekere ene sen. Yo ya me dase. Na Ejura hene na namson da ye fe. Sabe ni dwumadie a wodi sa Ejura hene no. Enso obenya aboafo bi o metima aboa no wo ni dwumadie no fe ntotoye. Nti ototo nani no anam kasa chigu da sum fe me fe fata fe o decide bre no mame na me boa no wo ni dwumadie mu. Entotoye ohwe a ye se ye tutu bibi ni ade enkyere asekere no ase emu da ho na enkyirima ene nnemafo enti no wadaroma entotoye no biem kakra na ye hu dibre potin ekita entotoye. Yo me dase entotoye kakra
nananom maka ma me mate ne se santoto ye no me de toto ama nana Ejura hene woni dwumadie mu se sabe nana Ejura hene EBP akoba bia edwabo a ye bebo no me na makwa akohwe se na setenam ba bia obetena no ene ma toto ye fa ne nkonwa sisiemu se wo bepie abonten no kwan be no befa so bepie ekwan mu da wo kama awoho a mbeba omo ba besom no na beboa no obia ba obenya ba bia atena ama ne ho ato no yo na je se bibia mu no wo toto enema ama bibia ayeye yada se na wadaroma wei ene akonwa edi kan a wabode ama wo sese ye beda wo fie ana se die ebe free fie ho da achi bia na se kra yo me da se wei ni akonwa edi kan ewo na henie mu na menim se dwumadi a medie no na manfa kekan bia mefremu a menim se no na be mna ka me fie wo da yesum ye ba Ejura dwumadi ahodro bebre ase ye hu wa ho keka meme titire mi hu wa ho keka okwane abadie sane a wusi ye wo niema eno na meji de se yewura nananom Asona da ya ode sa di brei amaw wo so ho da ye da se sa di brei ebetimi abeto wo nan so eno ti na wakon ho som na ana bi da ma so ho da ye fe menya sa di brei no na amse mi so no odikan kasaye na Ejura dikan kasaye o kan sembi eye me na ote akonwa so akwakusafo ofiri ho no a Barima Osei Hwedie bi di adi no amse me so me na no akwa akiri ni nyina achi no me de minim se esom na efem som na me som ba ma anwene se ebi edachi bi yebebodi birebi anase me akonya foforo bi edi ba akoma na efem de som no na me de som se ya na hene ni betumpon na botai na womani so no nti wani agye sesa di bre na ma na wankasa no wo ye busua ban mu na wo fi busua ban wo ye de eni aduanani sunani yukuni bretuni ede na wo ye yo epa cho me ya sunani ene se na je se konwa ekura wo ye de hye wo sa enokre sa na wo mu nti e wo wadwe mu se da achi bi no akonwa kasie wo di bi ye nti wo ba bepa bi ye di na wagya ntoso ye na to ho ana ase den esom ana ye nyina ye som ntoto ye no ye wosom ana ohene no Ejura hene akonwa na dawo no so ye Ejura nyina akonwa osoma ye som Ejura kuro no nti mi gisa ntoto ye no betimi aya ama na bo adwumadie na nipa hofro so metena akonwa so no so mo wane nyina nka mom ne ensom medase na wonkonwa din no san ti mo bie mo kire ye mi konwa din no de nana Kwadwo Adubofour nana Kwadwo Adubofour na Ejura hene entotoye ehene enanne ye ne no atwetwe enkomo no efrititi dwumadie ye woni ema bebre sua ye woni pa bebre de ma mo nkoso a na mo nhwe efrititi dwumadie nana ye beda ase na ne kura de asem na wo ka che Ejura Barima Osei Hwedie wo adwene a adwempa a wadwene wo ho no yo medase asema me ka che Barima Osei Hwedie nde Nyankopon afeda ana me de da no woni ne mpadifuo ekwan a wofo aso dwene se beso me se fata se me beboa no na henie mu no me de Nyankopon wo suru din ene me de ta na chi woni dwumadi a wodi wo na henie mu ne bibia mu ti me de nyame da na se ye da so a wo Ejura Sekyedumase kropon Ejura emu ene Barima Osei Hwedie nananom yensa nananom so ne da ya wo pa wo mo se omeboa emmo ne chidom na ompiama Ejura entumpon emu baako ya wo ye nkoso hene ena ye ne no eba betwetwe nkomo no ye nyina nim enkoso se bibia etumpon ne ade no ono no edompiafo nti ye ne nana ebetwetwe nkomo na ya bisa no na so dwumadie anase dibra Ejura ede amano no osomusen mira mema otiri nkwa itri da ase Odaroma eyo ye tene konfo enum eye dibre nkoso hene Ejura nananom Asona da ya ode ama wo no Odaroma sen ena woje no fa yo emra nananom beso eye Barima da ye no ode na di kire nananom atrankunya na ma ya sote ye no manage pa sanse nkoso eye akunya ehote na obi ka se mpuntuo oprempuntuo ne nkoso a na woni ayi use di kun anim a na ye gidie ene animonyam ene ye de ama wonti mite ye na manage pa
Yada say mete ye manager pa na wada Roma maybe success na so abusuya be mo e na wo free. Me free Asona abusuya mo. Asona rempe na no masona fo asabi wo moti ko etise obi anim na wada Roma Asona abusuya wo free mo yi enkoba say akonwa kasie enoa ye asonafo ena edie na wabedi emo enkoso ehene akonwan we ni de edi kan ana obi aba dada ana wona odi kan we ni de edi kan kra ewo Ejura traditional area ha enkoba se wo ye sonani a woda adehye abusua moyi da chibi ubekase ne enkoso no kra kase ya dampan ya media enkoso na to ho na makwakofa kunya kase apunyan ediso enkoba sa entime masa de biara da de nananom pese me ye na meye Edian ya hoden na wodi pia Ejura ama adwuraman atumpon. Ejura tirimupo ene se adwuraman betumpon na akoso. Ene santi na wabom nkoso hene no. Ntime nso so dwumadi a medi nyina ne se mebo ni chidom na ni tirimupo a opese adwuraman etumpon na koso no. Watimi adrusa tirimupo no. Wankasa dwumadi ben na wodi as a private man. Me ankasa me a contractor. Building contractor. Inti waye bibi ama Ejura wa hu pen. Inti a wode sa dwumadi share wonsa. Ana say wo ne say wo dwumadi as contractor no eno ebema watimi abo adwuraman. Yo didi kan no masom wo ye council no be infie be dunumni as secretary assistant secretary. Free Sebiemu na wanya ne baby ko kwakusafo breso ebesi berema a watisu eso masom pa de eno na mi hunu se berema hwe ya wode sai di bre no e ma me nti wahye bema bose o ma ne nsa ensi fom obeboa no ama bibia akọ nkan amadwura afa ne ntoma pa efra wada Roma edi ansem na wo ka kire Ejura hene bra wahye wani onyama atisei. Yo, ni di kan no medanase se wanya memu arehemu tesa na menso sane me share ne bono me koso medi so se me de mahoden inim de ni me kakra me wonyina no me so na sene na ya bo amadwura atumpon obi tie obi hwewo a afutuo ben na wode be ma no se wo ye bebu na obeye na sabi ni nua nananom anase efiempo di brebi beda ho ana mpani ni ebi beda fia enye konwa kora na ye behwe ho na ye pawo no se omra mesoma futuo ben na wode be ma wo mo a ehwewa eye mmaburu ni nyina bebisi osom eni ebuo se obesom fie esom de som ho nya akwa ya som pa eno na berema hwe so a wode sa dibre ma ye timetumi ni anuma baburu nyina afo se ye nyine ye ho nsom na yemfa buoni ni die mampani na bibi betofia ya kayo na ne krakra mu nkonwadin e de sen me de nana Agyemang Anin Prempeh a odikan nana Agyemang Anin Prempeh ya odikan Ejura hene enkoso ehene enono yene na di nkomo bebre wode afutu sem so ama yenuanom emmabu no esom osom a enwene akire se mi pebibi na afirimu sa na oye ya nanani na ya konwa kase ti sei abeto ne na so yenuonyam hye ya Ejura hene Barima Osei Hwedie de ahye no enti wonso wo ye bibi a enhwe ho se da kyen obenya so akatua na emomanu a akatua na ede ne ho ebeba nana yebeda wase na ya ma otiri nkwa na ye gyae wo na watoa odwumadie so yeda ase yene ye nana Benkum hene a Barima Osei Hwedie na Ejura hene epaw na ne dai waka nuanu mienu ho miensa womo esi bibi kire Ejura Barima Osei Hwedie no yene ne ba betwetwe nkomo na ye bisa no so Benkum edibre ya Ejura edema no san na ohu dwumadie no esitie mira mema otiri nkwa tidase mehwe asere aba wanimu ne asechire ne sen yo dase sere aba manimu ana ne kwanso atrese ansana ebebo odin de bia ma ono
na mpanifo atenase ana bibi akoso ansa na yetimi abodin no nipa dodo a ewo Asona fie na yetimi abomidin se me na memedi sa akonya no eka ho ma sede ana se no ntina ma sede ewo manimu meda se wabo Asona din de ene na memfa wo enkowura ho wo se Asona na chesa Asona busua no emu na ofi ya waba bedi akonya no nana akonya kase nso eya Asona ena edi na ufiri Asona busua mu na chesa wo ye de hye preko pemeboa sa edinti no enkoba se daachi bia no akonya kase oba be pebie die na wase Benkum no kra me na mpebie we de mesre se ne ewo ho sisi ne na kire de ho de anase me ne ana dwa hene nso ne apre bia na mom ne efata ese na ye de amame no nti Benkum so de emu odu wadaroma wudwumadie pa wo de ebe pia Barima enesen yo dwumadie de bebre na ni nyina kọ eba besi Ejura hene na nkasa so ene se obedi akonya no owo broni beka se ni vision ti ni vision a owo na otutu na ni ehun se emu bi nso ebetimi aboa ama ni vision no abamu enti de meye aboa ama ni vision abamu no se ye osom se ne ye yusaye no na mi yusaye no mekaye no okwan bia ohene no ebefa so ede afre ana soma osom biara akonya bia ebeba se meboa no ma ye krado se no na mede ba beboa ma Ejura hene ni vision no awie peyo meda se wadaroma mimisa we sebi producer oda son ho da ye da ko se dibreti sei ebeba beto onan so asem kese na obi se nukureni enna miensani na Ejura hene ebo midin no mse ne na enene nansa na menenam memfoni ni mu a na mehwehwe me abom na mekohu se misakra no bra school first no de eco school I say culture and menenam akohu no say sa bre no mu no bra culture no me ena ye ma megina school nanim hene nti mekɔhwɛ na wɔhwɛ sa bre no hene na etie ne nda mehwɛ mfoni na mbisa se wo is it a dream come true na mom ni nyina no panifo se de onyame ahyehye no na wahyehye se no na abamu ya de ho aseda ma na onyankopon ene nananom meda se na sama ye rabo wudin se bedi Benkum beda no se fekutire wono wo kafo edwene ho na de ansem ena oka kire wo obuwa bam o hye wonkran ene daye so na bam sena na tie yo midase abamubuo ama na minim mehukani sane o sitie nukureni ade anigye ena eso mama ogina ho ka se empo bra we no maye no wata machi e wakone se bebre so nti we na aba ne sa no ono so okwan bia obefa so ede ata machi se oba no ono so ejina na so se obeboa ama madwuma anase osomo ameba besom no aso nananom ene adwaman ani nti abamubo bia ama ohyemi nkran na menim se obokoso anso ahyemi nkran so Kofo Akwasi Asante na Ejura hene Benkum hene we fekutire urehye wanimonyam wani agye ne kurakura mu edi asem na woka kire Barima Osei Hwedie ye ura Ejura hene medika kan de meka akire ne se medanase se nananom ebeson na daye woni nkasaye mu no enye obia na se position bi eye vacant ana obia na yebodin mpo ede ne hye saa position no minim se
boa obo midi no kyerɛ sɛ bo hu esubi ene ne ye bi ɛwɔ mi mu ɛno nti ne me ka kyerɛ na na adwira hene sɛ me hyɛ ne bɔ sɛ mengu nanimu ase na abribia obɛfrɛ me no ma yɛ krado sɛ mesom na nyɛ sɛ ɔsom kwa na mmom ɔsom a ɛde mfaso bɛbrɛ adwira konwa adwira mpanimfoɔ ama bimpo aso ahɔhoɔ ene ɔman Ghana emu nyinaa nti medana ase ɛde nyame ɛda nase yenso yɛbɛda wase sɛ yɛbɔ wo promo wa bie yɛn na wo ne adwetwen kɔmɔ ɛwɔ efrititi dwumadie so yɛda ase yensa ka ɔkofo Akwasi Asante ne dabichi yɛne ne bɛtwetwen kɔmɔ ne kunu eyi na so tire sɛ nia ne wura aka kyerɛ ne ni ɔmɛyɛ ne benkum hene efa kutire ɛna fam enye kunya ketewa san ɛna ɔfa asɛm no menua ba me ma otire nkwa Etidase, mama. Your frozen. Your friend, or hene Letitia Asante. Or hene de wafan in Tamu. Not as when it your home. Ye, what hene Nana yere. Aha. Nana yere. Just say, Ned da no, just say, afofono. And as I asemi Ura Bowa man, say, Ned Drahine Abonidin say, or may any Benkum. Hene fikutri sena ho ye no kwasem me ho dwiri me kakra na enso no me sande aseda piesie ma otwede amponyankopon sanse onu no osi hene eno nti no ye de ye mpaibo ena nne nyame adom abrewa ayipuma kwan mu nti na ye kan ne se aseda piesie na de modwede amponyankopon ede emwa na de bepia wura emwa bia titru empaibo ena me de beta na chi emwa bia sese me de boa me wura bia na okko konanim bia edi nkunim no me ye de ata na chi Oba pano no wase empaye ne kotodwanim beye mre bebo mpaye atai ni rechi sene ebeya na hini ebetu hwa na atumpon na adwuraman afane ntima paifra na daache bobo na nanomu a ebeje adwuraman si hodin a yaboni redin nanaye ne kura de asem na aka kire Barima Osei Hwedie wani onyam ode ahye wukuno ne emeka ne se onyame Wenshirano na onye ne kese oma na henie no emro so sade ye hu ne sesie onyame onko ne emeka ne se onhyirano na onhyirano biem ne nkwaso amen nanaye wakani nyina ne de ayempa yenko a Efi baby ajiji si kampuano nananom de kukuru hwiase emprenka so na adwumaden afia ma hankradio odofo efititi dwumadie so na wani gu a wo hwei yedi kan ne nananom a enne adwura omusai ana omusi bibi kire Barima Osei Hwedie ye na adwura hene no ye ne omunyina atwetwen komo ye bo rafitiem ne ye ne ye wuranso akodi nkomo na ye bisa no botaye ogina so edi yi emrantie emiensa Yo ene ejoy eyeda ye yisi ho se me trans ne magye nso ayi nipa miensa na nanom beso medaye ma me yi wo mu ebo me mpanyimfo amane eji wo mu tu mu do mo tra patam ne na me trans na mbesi bibi kire me eye ntotoye hina obetra ma himfie ha atoto me nema nyina ama me waya akwala bia wasom ahimfie ha kyereye minnu apanya wanya ne ba bi ko wona ne trasom no be yemfie dunum na minnu ya no nya ne ba bi ko meso me ba wonya mu ono ani kura me mu madidie mennamu manamontuo mu mahusese nyina akwala ne hwe bibia ti me ya madwen se ne officially no me den baba be kana nanom ho no no de na sede ne se ntotoye ko ana obetoto de aboa mahini no amame
me ba no me hu se me befo abanwan manya mfie nsia me hu se me mpanyimfo no dodo na enyansi se de me pɛ no no esa afikutre dumienu no metimi epim ni nyina manisi na me ba no na afikutre ewo ho no omye nsia pɛ nti no me ye madwen se ohene de ubedi mu yi se onya afikutre ni nyina na wo trans na mototo ne ma motimi atoto akyira adwene ama bibia ye kama kama panyimfo na beto ebi enyini pa ebi tri ho nyina efita ti ma madwen se ebepe nkwala kakra omo soso omo esuade akọ ache omo adwene do sabi omo frifie nyansa ewom abeboa nananom no omo so esua bibi efri wo mo manyine no ho na omo so aboa amahini no akoso enti meyi nkoso hene so ono so be ye fikutre na ono so ya akwala bia na wodi ye secretary traditional council secretary na chi ofrifie ya wonimode wadi secretary wa ye adwuma secretariat wache ano so be ye mfie du no muni timi hu se ye nsa asesam ye traditional niema ye official correspondence ne niema ni nyina enam nanim to ono so nima mamere ne amane ye ni nyina timi ye madwen so ono so me de ne beba be kana nanom ho na officially no waba abebo nanam as afikutri ono so ye de na beka ho now na ma hu se me benkum no so no ayemre me ni benkum hene ti me hwe me di hye bia onso wasua ade akọ nanim kakra ono so yatetene frifie ha waben yakula obre ne ho ase onimade osua de wo auditor kra wo municipal assembly wa Ejura ha ono so nani da fom ye pa wonim nyansa kama ti nanan so beso me da ese akola me de ne beka ho ebeboa ama fikutre dumio na mepe no aboa no na se trans se ye toto a etimi atoto ma na ko awie papa Barima ema yen samwa ya na awie ya na esan bisa no ade anyina so na ogina ye susudie ben na ode memmai emiensa egina ye ya wodi yi wo mu so wenyina ba mu a eboa mahini no mu eyede eboa mahini no ye fe eboa mahini no bibia be bia transparent eno nti da me ye imagine say ese me make sure say me fikutre no matimi ahihye ni nyina manasi nti mawie ni say no fe na me be mpanyimfo adwene na mahu maka me ho abo me na ma che mpanyimfo ni nyina ahihye fikutre no pepepepepe na obi ahu ba bia wowo efise me bae no ma meto bibisa wa hase ene ade chise nyina na ahini no so nimdie abam nti obasa na se office nima bi wo se ye ne yenye ya quickly no na so start na otu ho anamo te me fi se metimi ye ne sa ebobo ama me so mani age wo mahini na medi no mo yene na edi nkomo we no nyina awie ye no na ye pese ye hu ne enti a mema mi ensa nyina efiri abusua ba ko a eye Asona abusua omo mfiri ba bia omo fimia nkasa me ho enti enne de o ahini no ye de ye hu ne womo ani da fom womo nyamsro womo mbeti wasem kasa da wada faha enti enye akiri bia ye nkrofo a womo ben mi amenim womo na nanom so ndae ebebo am select ye womo enne womo matrasa womo besi bibia che me ayaje womo atum se nananom yene teacher kantanka entwetwe nkomo na ye misa no dwumadie na hyase ne nyina nani tuemu san na osi ho dwumadie no efa teacher wadaroma eyo yetene komfo no yo sede mo amani tua sede si koye no ko fefefe nananam so di abamra so enye nipa dom gidigidi bia na omde omoye omo afutuo kura sabe anya do omo tuo kura no mo ka se covid sem nsensem ntino omo modern se be twa nipa dodo a be kasa no so omo ye sa pepepe omo antranses so anche na omo a nhihye omo ye nyina fefefe omo be so ye so kama eye de nya obenya bibi kuma bi ewom nanso ade de dodo no aye yi a de anye yi no yenka ho asem nti we de yie mu na ni nyina akoye nti aseda teacher ye sua de nsoye mu no ye na na benkum ene nkoso
Mete so mo bobo na nanom a edi kan bi din e ma me bisa Benkum ho kra asem se won a obobo won de won ye won a bedi Benkum akonwa ne pen wo se da bi na emom eye won a bedi Ejura akonwa ya ye one na nanom a enti na obobo won de sabi adaroma yesu ade ne kwan so a yo no krenye no de enya ne kwan no sabi enya do se o akonwa fe na wo ba wo na odi kan a yabo akonwa na ma wo a oba odi ane se oda ohenase se wabo akonwa kese sa ma wo na wungu nanim ase odi akonwa na ma wo umomu wusu a ena obi fufuro ba ono na omo awusu ne ba omudin e wa akonwa no so na ongongo fa ohene no empanimfo a enyimfo adi kan wa akonwa no so na wonom ekom nsam nkyira akonwa no so no na se onananom ne wo mokra no a onye ohene ya sabe Ejura hene nkwan o tumi se obobo ne nananom din wo ye odehye kra wo nkonkonwa dem nti se sia wo ye de na hu nananom a wo ho ne o ma ye ni ho ya obobo mu din tinu ye entwaye eyenim na omo enim ti se no yesu ade san na o kan akire wo mo a edi akire eba eden ye nkonwa no ohene bi bebo foforo ama obi yo mpempi ya na ohene ne mpanimfo ona wo ba beswaye ndi ya na omunim de wo ba beka na o matretrem wo ka wi a na o mahu se fom so aba na kwan bia so ohene mpanimfo e de beto de da eha na yede esie Barima Osei Hwedie Asante Mampɔhene adonten hene ne mpanimfo miensa esai kire wo menne ye be fa ye emu adesua na fititi dwumadie yede ebremu yede dwumadie ne nyina esi wa adomdom ye ne aye won da sene Efi baby ajiji si kampo ano nanom de kukuru hwiase empreka so ne adwumaden afia pma hankra duonu so obenim bosumi nensia Lana benya fa ho de finge si abrofo nsam ebino aboba bodin ebino ya benfo ebino so ya kunyine ye mwamo Lana ma ye mwamo pa ebino aboba bodin ebino ya benfo ebino so ya kunyine ye mwamo Lana desia ye mwamo pa Lana ma mudaso Amansambo mudi, baby, I'm go bia. Kana my modanso.